Yo, ahefo. Yenwie yo na na ebeto aso amaye. Eti koso adimachi. Nana, die na ekoso bio. Nie na eto aso. Na ne nto aso no. Ohine be Hiahene ye Asante hene ba ne hu hia no prekope. Na Asanteman mu nyina so akonwa akonfo anoche eso ne soro no. Esikedwa ene Hiahene akonwa domse konwa konfo anoche eso no soro no. Eno pa ho a akonwa bia ye bo na saasi so. Ya. Di Hiahene akonwa ne Asante hina akonwa esikedwa eye Asanteman nyina ti no. No ne konfo anoche ne so no so. Ana to asoma ye na mayumasom wona na me pebi atie me ka se Hiahene no ye Asante hene ba ne hu hia no wonko baabia de ma wo sa akonya kurokunsu eni nkura etoato aso wie so hwibam pasaso de koka bia ano anwonwifuo kurum bia no nsie bi de bia wo eni anwonwifuo ne Asantefo ne bohye ho no wokutwa nti anwonwi hene no ye frɛ no Abrimu na se frɛ ne se Abrimu anwonwi hene no na Asante hene ko achim sa oko achim sa ye ka na che se ye kon sa ne ye kon na na no tu sa che se ye kokon no nti wokoye no ena Abrimu so be si nachi no be fa Asante ina japade nyina no de koye fe ni nua ba kan ho no de koye ti Asante hini firi kun mu baaye no ne ne kira sei fi se de japade nyina Abrimu na be fa ko we mu di abobo no ani Hiahene pie baaye sei obekon akwaje ne papa japade Abibirem anampacho na wanchu wo muntamu dada na asa kane tetene de na kronkron a o eno na me ka na ise senka hemfo na ye bedi ade no ye me yahunu bra ye nananom bra ye ansa na akonwa no beda ho na wo bedi bia ko fa nso Anteman ne ko ho enso de me ma me na betiri so entia ankese ye so bra nananom bra ye ansa na wo nya akonwa de esi wo se akonwa we ye kuro we akonwa eye we akonwa ebusuan we akonwa na ubia behunu sese nya asem ketwa enafom ekonkon a na ubia de pedi apedom ubia pedi apedikuru kese sa bi peso okokon no ade kuro na be kan de ho yewura okoye a okoba ya na nachi aye basasa no ede na oye ogusabi na aye asem kese ama Asanteman fi se Asanteman japade nyina wabefa de ko anwanyi a na aye eyiyo kese pa enti ne ba Hiahene ne sori ba se obekọ na wakokon age opapa japade de abre no no apas na wo kura de wo nkọ baabi a de ya sa abre no ne ye sabimpanyi sabinkume echi ni nu obedi ade ye frɛ ne pan akwadwo ono ene wo kantam so obekọ akokon age opapa japade aba ene ode wetimfo baaye na ne niema ayira no ne ba no a no abedi Hiahene no sabinkuma na nemu no eye hia akonwa no so hene no na ode pan akwadwo wono ne ne bire so we kwa akwadwo papa japade aba o ma no mfa nko ene oti hwe so a pa unya edom so boa no unya himfu ni bi ekropon hene so kwa hene eye nkawie panyini wo mu nyina di na ti se ye koboa wo hene ba
ye nya wo no nko ama no nko ti wo mu di kun nanim wo mu nam wiram wo mu nam wa ikopie ensuo mankra na da mankra nso no kakraka wo yiri fretetetetetete wo hunu be bia ehina wo mu fa sabre kwaya ase ehona pa ko dwe kasa e pai kiri nsuo ne se santehine ekira se ye ko fa ye kun akogye na japade no e de aba Asanteman mu ai ehwa ne nsuo no bie na tetena na tumi ewo ho pa o nti asuo mankra no a wokache ne se Asanteman kraw ne yakogye otimfo ejapade e de abere no nti ne de tu nsuo no se mankra Asanteman kra no na ye mankra na kwa no mu ebie no wo mu fam koye wo mu koya wo koduru ba bia kunsuwi na ekunu ye kasi kuna ya amena kese ena eda ho na ohunu se wo bi hwem wo bowura mu na okotwen ne de ne baaye Hiahene no ne no wo kokoduro na okotwen ne de ne baaye no na eye Abrimu no a obewi Asante ajapade ye de ekọ no ne nkofo ni bia wo mu duro ho no wo yare na wo gya no ho na wakohye ekunu no musa enti saa enipa na wo hunu no no wono na wo kyerɛkyerɛ Abrimu ro na kyira kwa nyina ma wonya akwan ko to Abrimu ro no oduru ho no no yare o yade ena ni wira na ode ne baaye no wontumi nante se wo mu di dwane na ekọ wontumi na ugya no ho no we hye kunu no enti bra wo kyerɛkyerɛ na kwa ni nyina wieye no enu osi gyina yesese gyina nanom ye madom e ma mekɔ meba ekunu yi so ne mesisi mahinkuru enu ni kunsu awo obizafo awo sekura gume enti wahene ba Hiahene na hinkuro eni kunsu ebi obedru ye na ye kyerɛ no kwan no wohunu nipa no a wo kyerɛ ne kwan no ena o sese mekɔ na nanom ma me kwan na me koduru na me ba ekunu yi so na mesi mahinkuru na mpacho na nipa na okoto no onya na yare sa na sawe ene so do no wa kyerɛ no kwan wi so be nyina wa de so we nyina yare se je ho no wo hwe wi ro do ba ye kora adwane ya ja na de obeto wo na be ye ode ono wo pentuma kɔ no kwai na bibi wo wi ase o Asanteman sa enti kunu no so no ena mpa wo kɔ esoso ekonya wotimfo niema a wo fa kɔ ye ni nyina ni nua ba ni nyina di wo bubre wotimfo na wo mu bawi ye no nda ninu wotimfo nua ba no ka kyense wo ne wo hene na wo na wo ne ba ka ho ye fere no wisan jampontema Hiahene te ya no osmesa akofo na ba ena ofafa se mesrew wonya wiya ba ye wose de bi ye ntu agya me bi nkam agya esono ye mu na kotokubua o no se etin so kofa akora no ba enti do de ne beduru ye no na Santehina bodwa mpanimfo na ye to party ya na mpanimfo se we afire dina ena odi ekuye no odi wisan jampontema ne beduru ye tu beduru ye odi no kwachi a ne maame kyerɛ odi kɔtɔ ne wofa akukum se ya penos akuya wa firi ye enu ni dina akuya firi ye na wa ahemfi anka na ne papa de ne to wisan jampontema nti akuya firi ye bia de wisan jampontema efiri ye san pia wo be pie ye se akuya wa firi ye enu na ayi dina aka ho enti
Hiahene ka kire Asante hene ne wo faase ku yefiri enti Hiahene ka kire wetimfo se eson yemu na kotokubo a enti ohene be Hiahene na benkase a wo pia ye bo ni woson ubu na kotokubo a Hiahene pia bontin bia na ben ya se wo hene bia wo na ben ya ye didi na chi ono na ben no nana sisu biem ya nti na ben Hiahene na ben ya ye bo na hemmen ya ye bodi na chi di nanim di ni pie kwa adwabo kese mu no wo se wosono ubu na kotokubo a wosono ubu na kotokubo a kotokuo ye boto a ye de ade he no wosono nya abo a ye de he kotokuo yeah wode wosono he kotokuo mu a enye yi nti wono wo chese ni tumi no wote se wosono ye mu na kotokubo a de mana o chemi peninsel Hiahene se wosono ye mu na kotokubo a mpanimfo se so ma wire firi wukuro mu hena ben a wo yira wo adwabo ase enti me ni bere na me kwa na me te saa ben na se me ma dwene ko ho se ni hana na wo ni se aben kura ye nti ase ye no ase ni se ye bo na pe ni na so wa se kire ni nyina wa ase kire ebire ebekwa ni mu anu beto ye bo ase am ye hunu bibia se wetimfo ha emintia wa ha ntahara wa ha ni nyina na nti se die pa ne be ya ma sa tetene ma no asanso abiye mama yesu wokura wo ye de hie pa na akonwa no bi a ayira akodi baabi na wo nananom ka kire wo se de be papa ka kire mi yi American bati American ebi American ma no wo faase bi ti a wagina so sa akonwa na ayira wo de akope enso obi ono watenchani a wonnim no wo kan na hin na ye nu se ne ya na ye nu o beturu kwa aka se wo bo ade wo kan kwa me de na nanu anka me ma ante ehwo anampa wo kochichiri ni kura wo de ne maame no ne wo nua ma no ekotena ho a eye kuru kunsu no o pe ni pa obehwe wo mu so se ma de hie ni wo mu ama ahwe sofo mu ni mu nhwe wo mu ma enu nti ene mekunsu eye Hiahene na henkuru bibia wo beye bia se adwabo kane no kura no ano won kwa ahemfie enkoye hwe no no wo adwabo a woni ne man ehia na ne man na woni wo mu hia no wo bekunsu na bere a wo ko na meka so wonya wie so ekire ye be kire ni nyina mu wonya wie so wonya ampasa so wonya hwiba wonya esienchem wonya an akodie ekire na me nana ba na wo ho na kwachechire poma kurum monu nyina wonya ahenkoso ene ayi kuro ayi kunsu na henie na so kuro no do so fi se wodi na konya no wo ba ye no so no wa musahwe waka kire ne papa se wodi esa wo ko ye no beebi a nam ko ye no o ma ne beebi a obetre nti o papa ka kire se beebi a wo koduru ye fa beebi a wo koduru ye no ne papa de ma no enti nka wo hya ase wo mankra ayiha ekropon ha ekofa nka awie nyahini num nyina de fem ho saa kofa tepechi enti na ni kuro bi wo tepechi we frɛ ho mambai wo se tapahene mame bai me no enye bai enti wo ban a ya eda wo ne tepahene entemu a ono won kwete pahene di yimu ne te pahene so e ma ne di yimu enti ne kuro to wo ho ni nyina besono no nanso na henkuro ni kunsu wo kuro to buru du be dunu enso kunsu na ye na henkuro kasi enti so hene ba Hiahene wo kɔ ne kura kunsu ne ye de ne kɔ
abusuafo ene yesua de papa ene ye ho hiahene na sekire o hiahene se hiahene ade bia aye ya adwene mu tantana da ene nana ache yase na ade ba koye medese se hiahene ne mana ne kesi aye de bo no koshia na bonte na wo kwa wo se osono ubu makotoku bua nesa ukasa de ne che na odofo ya ni beji ni trimu baye ni de osono ubu makotoku akotoku bua let us say hiahene na hinie ne nya keto akola na osono so nya aboa ye de ni sie onye kotoku aboa ya fa ne shebotom eti hiahene na ne mrane wo wuhia na odofo wuhia na wo de wonam na hu hiahene bia wo asane mrane wo se wo osono ubu makotoku bua na ni bejese na se eno ano no ba ko hobiem ene na ndo wanka o yo eno na de wo science wo be kwa akofa wetimfo wo fa ase de na ba eno wo se wo de wo maami ya ba wo se there be eja eto akira fa teno so ya ne mra ne eno so ka ho no sa dimli kasa akofa no ede ne baaye enti bra na brempo chiniye no anoma wosi so a wada nani ahwe nachi enti sesei awoho ama chidom fokuyo no o kwa ahensie na ehunu chiniye bia anoma wosi so wada nani ahwe nachi a ne hoye chidomfuo mu no no ye frɛ no eto akira fa nse wuhia hiahene na usaka ubo ne mrane se eto achi afa na ni beje pa che so yobi a wonkunwane da bi wonkunwane chiri bibia wodachi wokutase ne ne ma ewo ho nyina keto abi e fra atokoro be fa onya no ho ha nti se hiahene bi wote na saase so wote ni koromu o baby a wote benu bia ma wadwere nya se na de bi wo ho abenya afa no kwa won de eye te se de ye to na kira obefa epin kura na de na chigro obefa na de yo abusuafo ene na amaya tim penin samakasa na ma yehu abakosam na